ɛna no pay me chiachi a obi biara obete mosomfo Bernard Asantenka. Sometimes mutime nka anya ndwuma na ye preaching ana ye cancer bi na mebeye o. By asem ya to makoma so a ese me ne menua mma no eche. Simple message me de omamo. Me hu se ne Ghana fo mma ya no aware ho ayedene pa. Mrantie ni dwane free mma ne nchen. Ba mma no omunnim adekoro na me ba be kire mo. Nti moti ase na momfa ntu mutim na monsesa. Enna Ghana fo mma ya sua ade bi. Se dating akoye business. Be ma hia na okache se opena na awu se ni business aso. Enti no be hia Ghana ri aba ya bi ya de telephone kita no o mobile money wo so. Ba mini sanka radi nyankopon se oyi Adam mfempade ye nka ode ba ba na Ghana fo mma no onyanya be ma ne ka se mepew meware no pe obua ni koko aso osora no papa abra kwaku wo wo hefa ore obi angina circle ana mi gina dum mi gina kajetia me pese me ko toilet yo na mi nkura coins ntino ubetim ascendis ka se okoda mpa so kura no a mpa na okoda so no bashit na oda so no se bra kwaku tuyaka nsu obenum abra kwaku betuyaka ne pandi okotoye no obetuyaka ansa na tumpa ni magoro no abekodi no asena tuya sister na wodi we ya abra kwaku bia no so no oni sa sika ne bi nti ohu awodo ba ono kan ya ubisa ne mobile money 1 2 3 no na atwene ho wona ma we ufiefo no ye anya ufiefo a mesro mo Ghana for my amosisa sister and brothers no mosisa na sa no ma no hodi Ghana for my anya because dating ye business konne onyafa be ma na ne kwan onko ono ankasa kura ne ho ne kwan onko be ma ne ho be ma no wukura owo bia na akata so deba bia wo be hia Ghana ni aba ya bia o problem ni problem solve da nti deba bia abadi dating ya business na wo pa aware ne wudi aware no se nipa na hunu sesesi ya no o ba be oni wo twempena podo na se business no koso no oware wudi ya de ka hye won sa sister obenya japade woni fie da ko japade se obepeja ko wabusunya makoto nti mesoro ho we die ya futuo ni biotu ho mema ne de beba mema no so wo secret bi ho mema no o de akwankyere ne ndio mo akwankyere keke ndi nuama mobile money no man yeles kakrawate ni yewu na mane mobile money no yewu na mane pa ya tinke sa ama ya dwene kura bom yehu a ye pe ho bae ya nam business ni ntino ama yehu ani ye dwane ntine mesoro ho we de me da mu nyina ase aye mo so fo Bernard ni ciao.